Erade nyankopon hira obi a ohwem ye nwumre. Oba page ni so a na wa share video no. Oba na wa share nyame hira. Oba na wa share me pese ya twetwe nkomo kakra. Enti oba pe na wa share na obi nso enya bi ahwe. Mi bebiebie hintasem bi so in the scriptures. Bible na da ho no mi bebiebie hintasem bi so. Ni ya Kristosum adru baabi adru ya enne obia ni adwuma ya na Kristofo na wotwa omadapa no mi bebiebie ni ema bi so wo de oba so a na wa hye why oba so a na wa hye nyame nhira oba so a na wa hye awurade nyankopon nhira na ontew nanim emfa nkyere wanwumre be se awurade asomdwe ni tumi se enka ho baabi a wo eno bia sori a na okaseti e Kristosom obia sori a oka ne ope me pa che oba wo de share video ne mame obia sori a oka bibie oka ne ope bia but I want everybody to know say open the best family me who say Christianity is not a religion. Christianity is a family and a royalty. Christosom enye religion. There be enye religion. Eye adisidie. Enti se we Christian be proud. Se we Christoni. Let me tell you this. Enyame ni nyinara. Ye we enyame bebre na o wiase. Enti uka emransem du na duru ba bi onyankopon ka kire Moses se ka kire Israelfo ne se ma omu nyanyame fufuro bi nka me ho means say we have many gods but among those gods we have only one living God. Omu aka ni nyina ye dead gods. Omu nyina ye dead gods. Enti say nyame ni nyinara nyame bie ni wo timi promise na chidifo everlasting life. Ebi ni ho. E free the Greek gods, the Egyptian gods, the African gods. Antonia mentimi ankantre na chidifo se muwu a mema mo dankwa ebi ni ho. Zeus antimi ankantre Greek fo se muwu a mo dankwa da bi. Lord Rama ne Krishna mo antimi an promise India for because they are not living gods. We have only one living God. On any Jesus. We have only one living God. On any Yahweh. Na obia sorry ana oka ne ope but me kire ne ma bia nwumre they say a book a obetimi afa me kire ne ma bia nwumre ekwa e fa so Kristosoma bedu ba bia aduru ya ene nipa bia woni adwuma ye bia sorry a na okasa tie Kristosom ene Kristosom nya papa ene abrofo de bedada yen obia obeka kire se Bible abrofo de bedada yen no ho bisa ne kwhyewe Katire ne say Bible nim on kire ba bi ba akopa ya tworo say nipa we anase character we all Bible we mu na we nipa kokko aya omunim ni awon keka na awurade hu omomobo hwe Kristosom hu ne sa no ebra Yesu Kristo baaye no na the Roman Empire and the rule wiase ebra Yesu Kristo baaye no na the Roman Empire and the rule wiase na no mo mpese obi abedi won so nkonim enti Yesu Kristo obreye pa in his ministry. Me throw challenge akan sama me bi aka asofo bi a o makotutu abosom na wom de nyame din atare bosom ne ho because omon pese o mani begu ase na o magina so kasetie Kristosom. One of these days me te sofo bi a oni tire na nani nsade say Yesu Kristo ba asase so no obeware Mary Magdalene sa sofo na waka asa no onyankopon betua ne ka break Kristosom ba na Roman Empire na wo ye wo Kristo no na omu nyina expect the coming of Christ. Enti Herod sorry tia Yesu Kristo from Matthew chapter number 2 watata Yesu I got to a point na Yesu preach o baby ye kwakatre ne say rabbi sorry free akọ na Herod beto obekum wase monko kantre sa sakraman no
She anifrafo ani hu ade abubuafo nante. Enti Roman Empire was #1 enemy of Christianity. Yesu koya okatire asuafo no Mark chapter number 16 verse 15. Samunko wiase afana nyina. Monko kansempa no wona ebeje adi mumo wansu enhye agya obade susun kronkron ne anuonyam. Asuafo ne hye won adwuma ase no mebache obaso ana wahye. Enkrofo ana omtan kese eye Roman Empire. Okay, Acts chapter number 12 verse 5. Was sabre ni ma Herod. That time Herod was a principal and a chaplain of the Roman Empire. Bible says Herod trained inside yesuafo ni mu bia yayade. Okay, Acts chapter number 12 verse 5 that was now. Was what enkrante ekum John ya Yakubu. Na who says sojiufo nani no otoa so ekofa epitan so nanso anadwo no asuafo na omoyere omho bompa. Enti Roman Empire eye the #1 enemy of Christ. Now nim womo tata ya Christopher sa omo tata ya Christopher sa omo tata ya Christopher sa kosi se omo hini esisan ohini we betena so a otaya Christopher na wawu no kono ohini foforo aba no abeto adwuma ne so abusuafo wona je Christosum si won ebi di wo moje twa so ya chibi wa dwumum ya pai ebimu but esansa no mu follow a living God na omunim se nyame omudi na chi no se omuni padua we wu mpa omo dan kwanti no bibia mu omabam omudi ahoden ni nsi yakoso ye nyame adwuma wo tomu a bibia ni ho asesan ye omuda so ta Christopher ni eye ya Olympic Games ba ye ni eye ya football ba nti we Christo ni na football bebra unche of Christianity eye Christopher na ye twa wonti e de to ho na ya bɔ te se bɔ e de ase omanyam yehuhuo na ni onyam omo ye saade na edik me ba cho ba no wa hye edik Christopher ania for many years ohini wu no ohini ba ohini wu ohini ba na maame bi e friend Helena Flavia Helena ba wo abrantie bi a ne e friend Constantine ana hini e beto Constantine eno no bedi hene Constantine bedi hene no ni ana Roman emperor for ne yesa omukum Christopher no eno na Constantine ebeto aso. I'm giving you the history of Christianity. Enti say any charlatan ti bi gina ho na wo kasa tie Christosom say ya abrofo na de Christosom beda dan a kata ni say wonim ni awoka onim history on kana nuntum. And these are the things that we need to teach the incoming generation. And yes, sir, and crofobia omuni adwumaye ebe dada wo. Helena ba Constantine, Flavia Helena ba Constantine. Ebe di akonya, maame ni di ankasa no. Na maame ni hwe the way aye ku Christopher and so still omu denounce omu faith. Yati o Christonia, kwahye ebusa ne say, will you denounce your faith as a Christian or you still stand for Christ? Osi no mejina ma Yesu. Ne etwaniti. Mejina ma Yesu. Ni aboda senuam. Mejina ma Yesu. Ni de asrada afa ni mu. Ma me ni wa ne ma ekoso no si a. Nti mogiri se nkrofo we. Se omu hu bibia eye dan kwa. Enka omu de omu nkwa betwa so sa. Se omu hu bibia eye dan kwa. Enti sa nkrofo enka mu ku omu bebrebe enka omu di na so Christ. Ano friend ba Constantine wa dem na okate ne se me ba ahenie na obetra so no o di san krofo a efro ma Christopher o di o mani saa but o bredie ye nim ne wo wu achi enti mesrew ene o montra yie fa niema toto yie na fa niema toto yie na munya omukum na o munya bre o munya hoto na o munsom o munyame Constantine tie ne maame and no set a council say busuafo ye pese etenase na otaya Roman Empire the time Christianity no ye settle niema na bibia ye kama. Oh, Daniel say network mpacho omoteme nka de o net sound no nya no wa prompt me ma me ne tenase and omo kan bibia and afa ye ma Christopher kwan se omo betimi asom omnyankopon
afeye nkum bio Constantine maame hwe oma ho fama ene omunsi ye ne odo asabre ne wo Kristosum nya bi ni ne ya ene Kristoni nya asem a ne yonku Kristoni na sani bebrebe no da bi maame ni hwedi na ode ne ho dwan ne wo ana Constantine maame nso be ye Kristoni sabre no mo de kon ene fansase Constantine so be gi Kristo di ebe fa Yesu bedade ba ko na ye the Roman Empire ne den se wo mo bosom no na ye den se mo betu agu ana didi mu a ele Kristosom atimi akwa Roman fo eduru ba bi no omu se no Kristosum dominate wiase no na wo se omu change empire no no mo ya na Catholic na ya sorry asemo ya American in most of you will not agree with me but statue bebre o esisi Roman fo asonde ma enye Yesu Kristo asuafo enye Yesu Kristo aye omabosoma na omosom ne dada but after say Christianity be take dominance no mu say if you can't beat them join them no and convert sa abosom no and the Bible characters no to sa statues no enti ube hu Saint Paul Saint Peter Saint Matthew omu nyina ya abosom I'm telling you there is no way in the scriptures Bible say ya mompa ya mfa mere so Yesu same ni okwan no kora ne nkwa obi nko Nyankopon nchen ije se ona meso Kristo Yesu se ade bia mu bebusa wo me Yesu din mu no me de bema mo wankase ade bia mu bebusa wo Mary din ubusa ai Roman Catholic say ade nti na free besi na moda so timi so Mary statue sa se mo obi ampese obeka omun kantre ba bia rosary ewo Bible mu okwa ne bebre beka se wo atake enti omo be join ye na Christianity wo ansa na Roman eba Yesu Kristo ba na wonye Catholic asori a Yesu Kristo di kante na ye Church of Christ enye Church of Christ a wo sesei Roman for ebe join ye wo mo nko na eyi asofo Bible no mo mfa Bible no nko anya adwuma ye wo homa bia e frɛ the Catholic Apocrypha no mo de kan Bible ne ho eniema ewom ye bebre na eduru ba bi no Bible no na nya nhoma ba akopɛ eye nhoma ne yabobo twere nhoma ne yabobo ne bebre enti ukofa ba akwa Peter nko book eye one book John nko ade Roman fo ampeza sa nhoma e bekwa abonten after omo ne Kristofo ka bo mu nyina enti omo try so be translate nhoma na mankrofo anya bi e wa abonten nyina Roman fo kumo I'm talking about William Tyndale. I'm talking about John Huss. Abusiafo enkrofo abreo ansa na Christianity be Christianity and na ebi didi Christianity ho ede yaza ebi kansa nhuru afa Kristosom ho no na omunim nti nyame hu omobo omunim nti onyankopon ohu omobo adidi mu a afena o timi nyabre efrichi Christianity ana papa bi sori se no Roman for the woman yema bi ahye Christianity na ompene ni din Martin Luther Senior ana sorry ana obeti bibi a na ye frɛ no the Protestant Church obeye protest etia Roman for se ono de o mompa ye mfa mere so because Yesu ni okwan no kora ne nkwan afei Bible na omonko akipu no Roman for makwan na obi antimi nkipu enya Bible no a copy papa ne breye obebreye Martin Luther bebreye Roman for nsam the Protestant Church and didi mu a na beye Presbyterian ne ne abeye Presbya the Basel missions at the Ba Africa and the Presbya betim abusiafo Kristosom amfa ahogunu so na ba yo enti samote sankrofo kanse hunu fa Kristo ho a mon sori na mon kasa tell your children the history, the real history of Christianity, how people suffered, how people were killed, how people's blood was shed for the gospel to stand. Mamun kamanuntum, the genuine men of God. Mon sorry. Kristosom bebreye.
Martin Luther ebeti the Protestant church and the Roman for court and nyame adom odi nkunim and yebema Bible ne ya available sa fe de obi abetimi anya bi nemom enye obi ampo sa enipa bi obetimi akọ Bible school awie no and yebema the Bible ni bi be de kire nkrofo gina ya ema Bible ne be ya available Christianity didimu a ana na nyame adom Protestant church betimi ye ebe Presbyterian church na ye wo mu what you say Roman Catholic de na nya sorry o na ye empire and omo ye na Catholic after Presby after the Protestant church and John Wesley the Wesley brothers and so the Methodist by and na Christosuma betim enipa sofa obi aka tro say Yesu Kristo na ne kala o ye fite te se broni a kate ni se wonim ni awoka Yesu Kristo ye onyankopon and God is not a racist mane nko wa adwini musa o se meboa opa kan first Samuel chapter number 12 we are back in first Samuel chapter number 16 David baby Yesu Kristo fa ba ya no David no enipa kokko be no onye broni Bible say akofre David ba ya no na o ye Rudy enti obi akati o say Yesu Kristo o ye broni abrofo na de ne beda dan a katene se onim ni awoka onim history enne Christianity ni namua na bedu ba bi adu ya enne ebi afedi bishop atom ho so enne ebi afedi archbishop atom ho so enipa bi moja na agufom enipa bi na abre na Christianity abe Christianity a enne ebi di hu mfaso na de entia mani abre nwumre dano mititi bi ho a osofo obi se ose efre na ajagraja mititi bi ho a ose efre na ajagraja na wakoka ebuku bi buku no kire se Yesu Kristo obeware Mary Magdalene sabusu sam na sa asofo ne kan no she video no na nkwa kire me pese otie bi nyame hu ne mobo no mfa ne bo ne nche no na onka na nuntum se wakotu bosom na wodi nyame din ato bosom ne ho because Bible mu ene say enhumam ni ade yeni obofuo bi efre na jagraja ho share this video and some to attack his personality Benyoku ya ne ho ba asem a expose yi ba ya Benyoku yi wo na wo se wo yesunsum sorry sofwe se bishop de ba siama wo ne Benyoku anantefen wo ne Benyoku anantefen obia wo ne Benyoku bi anim se wo ne Benyoku anantefen nana se wakotu busumo se di mo bi ne be ni ho adi kire wo betre TV so se Yesu Kristo wo ware Mary Magdalene abusuafo obi obekasa abususem ni bi no onyankopon entua ne ka Yesu Kristo oye onyankopon oba wiase we mu no wanware da se wo ware ya John no ye Yesu brother oni Yesu na trafie James num nyina no munim ba bia Yesu te Peter nom omunim Yesu ase from infancy say Yesu ware ya and come through the gospel no come be try say Yesu ware ebra ya ka Bible abom ni aya no homa ba ko no enipa bia no mani da so dia bosonsom na omo pese still omo destroy the credibility of Christ and omo control book bi de bai say yem fan ka Bible ne ho na eno so ka gospel ne ho but 44 bishops na ya power say omo combine the Bible ne nya no homa ba ko no omo he say books nim no eniema na ewo mu no na eni proof eni evidence bia na omutugu ye saa homa no na ne bia kosesa omukọ kan wi a na oma betra social media so ni etwa Yesu adapa she video sofo na wo se e friend sa ajagraja se hwan no na ni nsade na ni ensade Yesu Kristo ware Mary Magdalene enu nti no wonyi Yesu Kristo ni e wo hefa sa the lost books of the Bible na amokenkan no mi woni nyina bi wa me tire onipa o mo tire sa homa na hu bedwiri abon samsam anokwasam ne se enipa bebiri wo wiase mu a se o ma ton mo kra ma bonsam wo mo ne bonsam ato kese
enti omo pese omo kan nsem bi edi bu kristofo a eda so kuta omo mudie mu no omo pese omo kan nsem bi edi bu mabam na mu gya kristosom na mu bedi omo abosom nachi mu bedi omo abosom nachi yenim sunsum sori asofo a omo di Yesu Kristo di me a me papa Yesu sunsum sori sofo me ye presbyni me ye presby evangelist but me papa Yesu sunsum sori sofo o di Yesu Kristo di obo Yesu Kristo di what can the lost books of the Bible, the Gospel of Thomas, the book of Maccabees, in the books, you know, and almost they were demonic. I know ye Christosoma tamfo. Mary Magdalene, she was 24 years older than Jesus. Mary Magdalene, no one or 10 years to 24 years. Mary Magdalene. Yesu shia Mary Magdalene no na wo man sia ansa kura na wo starting na shawo bra ansa na Yesu shia no enti bi busaw wo kura wo ye nipa a wo kura wo se wo ye sofo a wo sofo a wo ye no besi na wo nware ye na wani nsade ye no wo be ware wo ba wo 24 years na me Yesu Kristo a obewuji wiase nkwa na mo de na betena so she okoka yesemu ko amanyame na mo adwuma na mo ye no nya bonsam na mo ko ama no and any man of God be awie mremu obeye diaman krofo ye despise the credibility of Christianity ni nyame betua neka so called Bishop Asiama a wo se afra wa jagraja message we nru ho wo ne banyok mo nante pen. I'm asking you a question. Moko tu abosom ana mo di Kristo soma kata so eye niema osuma se na mo wi a mo betra ho and despise the credibility of Christianity say Yesu Kristo ware Mary Magdalene sam na o kan ye no nyame betu aka wo ho. Mary Magdalene was 24 years older than Jesus Christ. Mary Magdalene was 24 years older than Jesus. Yesu shia Mary Magdalene no woman sia. I'm telling you if you don't know. Yesu Kristo wanware. Yesu Kristo ye chini kum no. Se be ya me no mienu ye benya fa hodie. Se be ya benya nkwade de ama ye kra. Yesu Kristo owuye ne nansa so sore. Osore yan okosoro. Wo ye nyame nti wanware da. Se Yesu Kristo ware ya enkanye bro ayi at say sad demonic people no and about about the marriage of Jesus because John I know Yesu suani no Yesu ni ano ni Yesu tifie and gospel no we have the gospel of John and to say Yesu ware ya enka John be twra se ne homam enka Peter mo ni Yesu nante ya no omo hu Yesu Kristo ne maame enka yeden ya one day nko me hu ne yere ko ma report wo Bible nim bon sama bomo panti na makotu tu abosom agya Kristo ato na munim se mo nko se yem nti no mo pese obi asai enipa bi a wudi ajagoraja chi am warning you wuni nkwaje wuni Yesu nko a na mankwa wudi ajagoraja chi a wuni nkwaje ajagoraja ye bosom enye nyankopon ajagoraja ye bosom enye nyame me ne hu nyamahi menini ni asem but anytime be a free na day ko obi obeba be attack Christianity may attack no wo ajagraja also ya ajagraja also ye Bishop Asiama tie ye frame evangelist Emmanuel Kwadwo Dako. I'm telling you point blank Sansam na abeka say Yesu Kristo ware Mary Magdalene for wanu twitwiri fom wani nsade no nyankopon hu mobo woni sa obosuma jagraja no a time is coming ewiase we sudifo a no ne Christ no obesane nanu onyamu wa meto a owu nti mo bekwa kohia no anturo bi a matwa e de tani Kristo din ho. There was this one silly guy on nso ni adwuma ye was it common sense family common sense mi de mi hu ye ade a woni bi ne ye perehwehwe me there is no way I'm ekuo bi say a common sense ekuo because by the grace of God I have sense and I have sense in abundance. Adia wini bi ne prehwe into obi a ojo is common sense no oni sense afei na wo pebi
because ade a wuni bi no ene ye prewe na nka ofiri omufra bre manyi mumu bi call Sunday school Christosom ne ade tete mu anam anya good manners e wa adwumam na wunyi duru ba bi a wosi obi sa common sense obi sa Bible ye de dada wunti na wakodi na chi wunyansa wen na se wote wonyina wiase wuni common sense na wo fra ho se wo ye sofo wo fra ho se wo ye sofo ebire bi bai na wo hye mpaboa until when I realize say Bishop Asiama will say ubofo din di ajagraja until when I realize say aferi emfa mpaboa nkonya me fie ada na untimi ntira wa so de akira kwan ade na mo ye ne ho a mo de mo ye ritual say wo kwaka se bebo ho ban enipa ben e no betimi se ono ebo ne yonku nipa ho ban wo tumi ade bo obi ho ban wo David wo de share mame na no ho ahen share mame koti ase bofo ajagraja muko tubo som na mo de bofo ni atoso last time na me hwe TV akwa bi nso begina TV so a enkrofo obedi adanse a was a great cola ukoka great cola was a fire great cola no was a great cola no eye bofo obofo ben Yesu Kristo sa meni okwan no kra ne nkwa and mo amudi sa ajagraja nati mesi mummusa sa bishops me na me boy instruments all the musical instruments me boy keyboard me boy lead guitar me boy bass guitar me boy drums enti asofo ni bebre wo a I know them mummusa sa bishops siama no ni osia fra na ajagraja no mummusa ne se onim benyoko anasem ba wona tu se sa benyoko no ne yesi wakum nipa ai Manase kotrawa omonso destroy the credibility of Christianity in the prophetic ministry kokeka omonka se sa benyoko na Manase kobo ni din no enipa wose wo ya ajagraja sofo no on kan tem se onim benyoko na me mfa prove mra omukotu abusu na ya na me ya madam Trao praise be sorry them oh. Sister, trao Methodist ya son them. Na boys na mu hu amabonten no, omu ye criminals. Obi antimi nkanasem, wa shot adie yugu, ukoka ni ebeku. Na beku me kura mi pani obeku me. Na mo, eja ye be puragu mo so gan ha, mu nya hu hwe. Mo ani ansade. Peter nom di wo mo moja to. Paul nom di wo mo tie twa so. Amene Christosom abegina. What you say? Mo baya. Mekase bra, ai Pentecost ba eba ai makura asafoforo. Yetimi fa fom, ye firi asankare, ye akokaju formaso, akoye crusade, ye nam fom. Mekabre bi ekodru hona generator ya de kwa na emu petro asa me sade gallon di mirika sa nam kwayenim ebeto petro abentia ye pese Christosom gina ya bra bedru sabre ya enam sankwasiafo yi abegina ho say the credibility of Christianity say Jesus Christo ware Mary Magdalene nyame betua aka osasem na okan no okura adwamanfo yi wokura no wo be ware oba o chen 24 years ajagraja mi busa wo a wotewe wo be ware oba o chen 24 years wuachi to aware Mary Magdalene eyentro eye fallacy eye ahohomone nkyerɛkyerɛ omo de twem a mu kura Kristo nkyerɛkyerɛ mu na media metimi de menkwa adinse say Yesu beba biu metimi de menkwa adinse say Yesu beba biu metimi de menkwa adinse asema me kan meboa me dakora amade nkyeme se mahunu Kristo Yesu se wo sai ba wonani onyamu biu mahu papa no se wo ka tire me se ebra na so awie ebra akasa na agya ne mpesa mu nyina mo ba yira enti ne wama mo bre kakra asema me kan meboa awrade made nkyeme Yesu Kristo na mo boni din bone no owo ho na we Nyankopon mu a obi ye Kristo ni papa kura na okọ heaven enye ono ane kasa Yesu na kasa ma no enti edin bone a mo bofa Kristo ho sani amu despise the credibility of Christianity na wa ajagraja na me mani fiye
bofo be no so de ajagoraja na no obi ni ma betra o se ono no o wa bofo bi ye frɛ baako ni mo kafre na ayentem frem omo nyina anya bofo omo ya abosom me can play womo ya abosom ajagoraja anya obofo eye bosom am se musuro no na mo yesra wurade nkwane ahoden yesra wurade nkwane ahoden na wabetra bra bebo ho ban enye sa kwase bi beku bra bebo ho ban wono otimi boni pa nkwa ho ban wono kura no ne nkwa ekuta no obetimi abo ho ban wabetra social media na wo kanse hu se Yesu Kristo ware Mary Magdalene abusuafo me mama sam nwa anwumre she video no pa a Christopher mo sore mo anyame afra mo kan asofo ane adifo a mo nyame call and kan. This is the time to let the world know that Jesus Christ is the only savior. Wanu kwa ne timi jenkwa ema ne yeye na nkwasiafo ni take dominion. A Christopher mo sore obi abetra ai TV so a na oye Yesu Kristo eno na awie ye musuo na nkaga na kora de nkayade esi wiase a kebi ma matra wa ye din sa enenne yetum sori dan nyina mu asofo amu ye jani mu wai social media preaching no is enough munko street ne so na munko kantre omo egu street ne so se Yesu Kristo da so chenkwa enti omo mfo omo kra ema fode na omo nsakra mfiri omo akwa mone ho na Yesu beje won amidi mi hu ye enka akwati bosum mpo na di nyame din bata ho a enama hu sa bosonsom ani magu ase enti obi kura ye konfo a no wa change konfo ne bosum ni din no o se wo ye bofo no the Bible atoso wa anya sa nkrofo ma na nkama ye sempo nkamo nkama no ntum mo sori amani nsan nsade mu ade emfere ade nsuro nyame na masaya betra TV so na mo kan abususam efa Kristo din ho na mo ntwen sania yedi begu mu so oga na ha no se Roman Empire current me stop Kristo soma enya mo samfiamfia wi ati obi o se o nsori nyina begu ye bebu nsori dan nyina ebere bi beba ye bebu nsori dan nyina for one twitwiri form. You don't know what you are saying. Saudi wani ato form abusuafo samu de mani ato form a ye close nsori kakra na ase yade ba ya ma nipa bi asori ko ba form no munwe nipa ewu munhwe owu ankrofo wu ni sesei modi e munhwe verse 3 because there are many people they can't pray in their homes omu timi mompai omu prayer life ye low enti nyame anya adoma ama na asori ahihye revival nyame nipa bi anase osofo na ani o manim ni o ma mompai na awurade anyi na mfira fidie bi mu a ono ne life o mompai enti etu nsodem kakra no munhwe nipa ewu munhwe owu nso ankrofo owu ubenya Kristosom na wasom osoma the only religion a enipa gi ne hu di se owu a owo baabi a wo kwa eho de asumdwe nko a asa bia sori a no di asofo atem obia sori a no di asofo atem me am moderator or no or electoral and we jadi abedi sofo sanko da so lecture and kasika wajene month. We have many Presbyterian pastors, we have many Methodist pastors a juma no mo ye ansa ne from asofodiem no yentuo mo campo we don't pay them na so kwase bia sori a obi a ne bra na bra banko ye na wiase na biti ne bia sori a na odi asofo atem cancer money for Christianity cancer money efa sofo anwumre o hwam ya share video we me pese ajagoraja ase hwan otie me enya ne last obeba betra social media so abekeka sankwase asam no say Yesu Kristo mpo oware Mary Magdalene na Yesu ya amona senuam ye de obi so apo no ye de hwan na so apo Yesu makoje abosom ena mo from abofo enti munim samayira
enti mo pesa mo convince nipa ba mo kingdom mu. Bishop die ben siama aka Ajagoraja mi busaw ben yok na Manase kobo ni din won na tu no unim no woni ben yok anante pen ebere bi ba ya wo mo ana yesunsumu wiase mahu sei ma me bra wanim ko wachi ye ya kwantere no why sade ni bi pen brabe answer me sa questions we Abetra say Yesu Christ ware Mary Magdalene sabe wumpo Jesus Christ at that time was the most popular person during those era. He was the popular person. Ahun offense na wo bi pa. Enti nka Yesu mpo be ware a eye busu se mpo se nyame be ware. Se Yesu mpo be ware a Mary Magdalene no che Yesu 24 years. Na wo mensia enti nka Mary Magdalene na Yesu be ware. Obra na Mary ne mata no ho. Moji sa ahomani di be twere na twere se Yesu wi na odi ni moja pepa ye mbone obesa ba bebu wi ase atani de munyini abusuafo mi di besia Ghana monhwa ni mu okwa ya se okwa makristo so mu adwuma na mo ye no nyabo nsam na mo kwa ma no Yesu se obi obefere se obebo mi din sa bre mu no enne edi akire no me nso me fere se me boni din ye ntre o ma mo fa kristo so mani mu nyafo that one na Jegezi jina na Sunday. Na Jegezi, Brady Nyanko, I don't want to talk about this man. Because girl now got na two. I'm a born again. Eka na Jegezi asemno girl no was a very good friend of mine. Na same way started you know, about 4 years. Mimi na eko nyina. But say be ya Kristosom. Enim guase nka no because kodi sansam funi wi a eba ne ye ka fra Kristosom nti. Me page on chewa sen konfa na Jegezi ho nchen da no no na Jegezi jina Sunday say basiri mu adinfo nim yeni nkrofo mu hu ade masa shut up kawano tum ho aba sama anase wako shen koma kipun kom se na tena oba bi emfo wano ma basiri mu se basiri adinfo nim who born you ya wadi fo omo nya zansam ya wadi fo omo ne nkrofo nhihye ho omo nyi nkrofo information ansa na omo de yakɔhye nkom what ya wadi fo a omo man nkrofo fele forms ne de abrɛ won ya wadi fo oba siri mu a omo ni maiwa ajira se ayi o ko basiri na emo wa se opa so de hu ade wan de ka to se basiri di fo ni ye mpeni mfo ni bi na obi ka say young boy bi sori wa sori nim no o grace ya no musuro se obeti asori enti omum promote omum peja boys ni bi wom na nka baso o ka sori adifo pa woma Methodist Presbyterian Pentecost Apostolic we have the new prophets in those churches but omu nyesika ni brete samo woma ni mri wi asite samo enti na monte wo nka no me di besia mon kantra da Ajagoraja se busu sem no betre TV so a se Yesu ware no enya ne last anta de kuntan na sorry anu asehye na sekansa sa ne mani nyina hwinim enkwadie ni sa ne mani wo a wakotra Ajagoraja ho sa Ajagoraja ebo ho ban unyansa wo fom nipa bie ni wo betimi abo ho ban wiase mu agise nyankopon antade ehye na wo de abetra yiso waye kuntan pafo hwinim nipa bie ni wo wotumi wasase so mu otumi a sasadi fo so mu otumi a enka Canada Japan ne ma wo mu yenkom nkunu dadada obi nim se wo ya powerful ya obofo ge bi afred afia so asnega ebe siri pe edi obi nim atam se obi nim antimi anya ne hwe Ajagoraja shut up shut your mouth Ajagoraja kawanu tum wani shade enya wala sa obeba betra social media say Yesu Kristo ayi oware Mary Magdalene sa busu sam na wo bekeka ye na obi emu ano afi wo ka mebu awo Ajagoraja shut up obi a wontimi nkyira ba bia wasore wo gisi e frɛ wo number ansa I pity nkrofo mo de wo ho akɔkye sa abosom na se
I'm not attacking him. A friend that they didn't call. Obi obaba attack Christianity. You better attack no. Ubeti mi akodi some natural Muslims. Koko tell radio so. Nabo Muhammad nkomseni Muhammad. Wonu kura wa anshan kom ba kura wa asase so. Koko bo Muhammad din na wa dia nkremofo boys be yo. Yaye din obi aba sori a na o kan kwase asem. Alfred Apia, one thing American as I no one can defend God. But there was a timer, yet Peter, and the Nicotina baby said, Peter and Cananuntum because of preaching gospel. Or Katina Wahene said, and wenti and the Nipa Bebereira, wenti and a Christopher Bebereira, Saniama wenti and a Christopher Bebereira, because Obi can be Christianity or Christo ni be a Timmy Nasa would defend it. Yes, Christo. I like my Muslim brothers. Opa koko kan komsheni Muhammad ho asem. Ube hu eja ebe fa uchim. Ozu be mpa ko se chief imam honkom. Otuni namu mirika. Otuni namu mirika chief imam mpo wa amu Muhammad din chief imam. Otuni namu mirika na. Bia sorry anu abedi Kristo somatem no afa de ho adi. Afedi ya saade na enya dwuma biu. Saade no enya dwuma biu. Saade the lost books of the Bible no. Ye cho Bible no. Eto ho 1200 years ansa na ye choro sa book no. Enti sa homa no. Won na choro ye demonic. Say omode be converting ni pa free Christianity. E ba cho share video ne mame. Mon cantra jagraja mame. Mon cantra common sense for ne mame. Say afraid here we will have time for them. Me sorry, I don't have a church. Me a normal praise remember. I don't have a church. And you can say, oh baba ma sorry. Me unya ni baba akokoro beti mi aka to say akwa waje me penny adi, waje me penny. Obeje offer waje me penny adi. Unya bi. Me a praise we need me tight book da me them. Enti ebe nya mo ho bre mon kan tra jagraja se busu seb no betre TV so a o mo ka se Yesu yanku no Yesu ware ye Yesu ayese no eto ntwa enye sa o mani nka o mo badu ye bebadu obi bia so abeba betre sai o perfem nyame ntua oka because ye ase say ye Kenya me asem nkrofo sorry them. Ye pretty o street so ye pretty o mantamu no enye fame na ye pe na say ye pe fame aye nke nim kwa ye be fa so anke be nya fame ke be ba betre radio so ahye nkom enka radio stations be interview ye sisi enti wa be o pe fame nyame edicate ya kadada erodi nshira no until na nim nchira me challenge ya Christopher me challenge the genuine men of God. This is the time I'm sorry. Now I despise Christianity. I can't some money for Christianity on more reply. Now some man yes I when you be busam. And reading Shirobia, non tune any Jirobia numeri, where you should. Amen.